Ahefo ya mamu nyina kwa apate mo NYANSAPO kasa mfonyi so sabre minimo kasa yi ejoso e wasante mantem na yeweyi na akwaya rewosem sanse yene ya yankasa ejoso Hemaa na ya Asantewaa ne papa na sese yi wofra ne ntoma wo tintim zi wotwa hyen a ebe ya opanyire ya friend sese 9 Kwadwo Boateng na dodo na edi no different no ene papa wono na wadane atoyi asabre yi na mu no na wohwa ehyen didi so a yede ba na afi amamna ne amanne etwato no empanyimfo aye na afi yape akra bia kra sa wohwe se 9 Kwadwo Boateng a na dodo na afre ne papa wonya mfinsia no aduokono enum na yese afi apem ahankono aduonu nson no mu na kyese owo opanyini ya wono na ne ba ene nana ya Asantewaa mprimpri woda kasa fanyini so samotwa wone ye nana mampo Hemaa won ene tiwoyi ahayi a mohwe yi eye aba Hemaa a won do omon munyam eba ebeta eche se ne be ya nana ya Asantewaa ne papa yi obepen kura kama no wonum na wohwe enne nananum aba Hemaa wonum afa wonum ho na wonum de edo ene ni ado ne nkabomu ede ba beta wonum enua ba yechi nti nananum aba Hemaa ene wonum so ani abrepa nanaja akomedufie mampo Hemaa wonum so no bechem Hemaa ena wenso eya abona Hemaa wonum nyina bechem Hemaa ni ene wasa bayi mampo Hemaa ena monse wote wono no ene wonum nyina bekasa asante mantem de aba Hemaa wonum wa hano dodo na wonum nyina ebi ewa hano mo a enya Asantewaa ye nua nsentweni ene ono so de nani nunyam eba ebeta echi no ma remfi se aha we so eye nsentweni sa nsentwofo ne wo maba we eye nuanom ye nua eye anase oba Hemaa na ya Asantewaa ni nuanom won se won ene wo de kobene ede entwoma ede aye ye wonum hu ene ade a ye wo se binum so kra afiri amanane a wono ya abrofo a wonu na do wonu nyama beta echi na ya Asantewaa nuanom ena na meka uhu wo mo abokobini mu ena wo de nwira ede aye ye wonum meti ene wonum ensa ho ahemfo a won so do wonum nyama beta echi no ebi ena etititata ya wonum ebe yi afi ena so hwe santena ato ebe yi a tonsuo hene ye nana ageni Boateng wono ena wono so ni dom na tankunya wono so ebe ya wono ebe boa no mahwe so hwe ye nana ageni Boateng asebe eksebe ko to ye nkan ko akira wono ni twetwero mucho ene nana ya Asantewaa ne hoke ni prekope ena neja adane atu na jese wo ye nsiye enti ene nana ageni Boateng ye tonsuo hene na ni abri ye pa na tonsuo hene baidie ene ne yemfa na bakwasem kakra yemfa mu fom na afi yenko yenim se yehwe tonsuo mu a yebeka se wo yedase no se bonso tumfo ehene a chese enye Asantewaa na tonsuo mu no asechira ene se nsuo na abakwasem echire mu a na chese eye nsuo a na obi a wono wo bo atuo na wo bo nsekan ye ebo aganye eno enana wote a na chese enye Asantewaa is already ti abakwasem na da sebre akwa wo koye eni nkunu odi ye nyina enne ye wote sika dwaso anase dwete sika akonya so no na ese tonsuo mu hene ene bo modene bo ano ama enne ye akonya no aye kese sa na na je ni Boateng ena ebe yi na ye koye ni mu no na abakwasem echire mu a opanyini bia na sebio ofiri tonsuo abusua no mu a na chese adehye abusua no mu ena motia ebe fa no eden ekoye na bebe omo de koye no wono ko hye botan bi mu a botan no wo che yie pa ansa na wo be fie abra wo be fie no ekoye anwasem sentini se na adehye abusua no wono ni pei wayira a wono hwe na chi a wono hu kopum bra wo de ebe fie yi ema eda sebre ene mpanyimfo etu abofo se ene wono nko hwe sa botan a na wodam no na arefo se wo hwe abra ofi botan mu na wo ba no na chese okura sekan sidie atuo a ni nyina ekura na wodi firi botan mu a moti an befa no ede ne kwose ye no ede eba ya enye Asantewaa eno ena wo ba ya na ese ebe ya nwasem a atuo asekan ene akodie nyina e ma remfi wo ba no so na osono se na no so ebi ekura na chese ni nyina ni tintin ni tie wo mu chese opani na oye okufo a chese boni be kasa wo ye warrior na chese eno ho abakwasem ekakra eno no enti nana tonsuo mu hene ye nana ageni Boateng ya nana ya Asantewaa no kani no wono ayi ni tin mo menhwe ne ekoso ha kakra
yie ene ebuo se de nanam ye nim wo mo dada no ebebuo pa de a obi enu ho obu ade se be de ani die edi amamre ene amane so che nanam ti wo bekọ na afeyi no akọ nanam mititiu wono ankasa no kene ene ade ato nani na wo ba behwe no aboa na no ya Asante kotofo se hwemsoma mini dinti na atwe mienu enam ewo kwaye mu sebe enye se ebia ayonkofa keke ene eye wo no mo ede ewo ho no mo enu nti saa mle wodnani akyere mu a wo na wo chiatia ade ani die ene ebuo esefata ede ema wo mo a wo mo ba ema remfi se aputo na mi ode no wono na bro ewa hebia wono me di akira ye bon den ewo ase a enye asem petwa ewo hono yeguso a NYANSAPO ene se wo hwe bebia yedwe ya na ye se nebusuafo ena wo chiachia wo mu ya na wa ye se wato woni mu etu wo hwe busuafo na aya na ensacha kakra wo omoni abenti kobere ena kese wono mabububu mu a omo ede eye opani se night Kwadwo Boateng wono ede ye omo jana papa kana ya Asantewaa Ejisu man Hemaa ena afi aba Hemaa wo mu nyina ene wo mo ya koni ba wo hwe nana ajakuba dufie manfo Hemaa enya sempeto oba na basa ene bibi kura no eda no ho ene se de ode ahwene na beto so na hwe ni wi a wo beja na panye ebe buana ma ade ato ni wayi na ya Asantewaa ese wo matum nye no no kani no epenfo si yesu kura ye jahin so hwe ebra be meyi ohini ebe to ni mu a na ese animu no asesa kakra na ya Asantewaa ayi nana ajakuma dufie kura de onde dani kura ja mana abro so wa moa no na wa hwa ndo pele ni miso a enya adede mo hwe sakata na yese arefo eno no nananom ahemfo mpanyimfo bi ena mo se eye afidie no akata wo manase etwa bo mo do mabanoa sesi no no nana agini Boateng eda so a enam donu a chese wo chiachia enfo a won ba waba aba betena se awie se de amamre ni amane tie no no mpanyimfo anase busua beba na won mabema no papa so hwe ne ekura opani a wode akoja ne ya na ye fre ne ehye Boateng did say come soon so we saw him bani bi ni manu no afa ne hu se abusua no so afode ye ko ege na se ana je ni Boateng na ya Asantewaa ho kani ntotwo mtu on na ko na kra na no no on beko o makoma na kwaba e bia ma ye se bia amamre ni amane abusua na abokọ bi no ye di kan aka
ayefo na yese eno no akwaba na mu ena wo hu sempanyifo won gu so mo yo no eno no mpanyifo a won mo ewo dwumadi ase na ewo so mo de aniti adeba ndo be mana na agye Boateng amache bare ache bare ena mo se won so abasisia na abechi a wo ko sapete aha NYANSAPO oso na de subscribe na share na like afọ ade nche fato asie efa emaye eneno ewie mu no nye enso no eboha na ate ama kwan ama nanom sene be ya opanyin se na Kwadwo Boateng ebe pe na chi na afi ya pe no kwabia kra e dia ofi buate samo be ka ya opanyin enkane Asante mantem ha no na oyiposi dom so sahene se yi woko national and dwumadi a wo di de boa posifo e wo my Ghana mu anya Asantewaa ewra DCOP kofi buache wono no mo hu se wo chia wo na mfa nka ho posifo dom title de sabe ya no mo mfani agu wode mpanimfo kakra di akiri eno mo so ato santena wono echia eba ewo ekono wei ewra sampan masiku po bedokuo no panyipa woda ano sampan wona mo se wahye ice jumper tuntum no ha wona wo chia sisia no na mpon Hemaa na naja kuma bi fi wona wato nse mo chia mudi nkoma a wonu dwam no eno no ewo ho no Asante mantem so afọ yewra Simon ose mensa ono so na mo se wadua wato na ya Asantewaa mu chia no hyeden ba panyin be ndey ena fom sa ya na awe ho nenso no obi nya mfi na kwa ni mu se ya ya de ya na enhyeda nya ya pi zanse hia bi okunu no ndi opanyin no na hyira ne pa en wadane ya twinti ewra Simon ose mensa ono no no masiro mu dwomo ndi atimu ho no na aba hemma omo ho en ono so no dum di na chi kakra no no wono mo echiachia ewo no yeguso a ewo edwoso Asante mantem na ya Asantewaa okofo ni kurum eho na NYANSAPO Ejara for samre sawhwa ye nana afrane okese edwoso manhene wono ena ntakira esen egua yese enche na opanyin kese na asamanhwe adwea nana afrane okese eno no enibre aba sanse wono ankasa ne ba Hemaa na ya Asantewaa ne papa ena edafomi ayese enye asemkotwa ena ato ya nana afrane okese was what nemu nyam e de baba wo beta akiri sane ebe ya ebe ne kama enunti ene ne mu hwe yi a wabbo ne bidisi wo ntuma tuntum pa ne cha ehyen wo no ahenchen e tuntum komade tuntum yegu ne nsa no tuntum ne hu se ebibire kakra bi ewom na bibi nso e ya yesentoto kakra bi de mu so hwe ne nsa na eda obi nsam na eda dukum na sa to penalty na ya Asantewaa ne twa ne ba ye eye ni bere ena atono pa ne manhene ena wo bayi se mu se edo so manhene na edo so manhema eba ne tuodi ahima ya na manu nyem no amiri wadu seven penifo no ena wo chiacha wo no ansa na ja manhene akọ na wakọpe da bi ate nana afrane okese ena mamu se ebuso a wo chia ewudwom no mu na wo ba ayefo sede amamrete no sa pepepepepe ene so huna afrane okese nana manhene joso manhene oduru nana ageni Boateng a wo ye tonsuo mu hene no on se wodi ani die sori no wodi ahia no akọ no dibu esefata e de mansanse oye manhene se de Asante koto ho kanu apraketo hu kese a ya na keto no ta abobo na kese no obitwom na za pepepe wachia wabehia no wachia madi nkita ho wi aso ya
abrankesi nyamieni ohene na mo hu se wono nso wo hobi a che se enya asempetua na afra no kisi ena edu ne man Hemaa enchen na ya Asantewaa chia no a chese wo kunu mampon Hemaa so no na je kuma bi fie ena wa chia wo no so na won mu di nkita ho kakra no na wa kunu ni akoya sese wende na afra no kisi mo ena be maba o si dwom papa a chese wa chese ni braba na wata ne man Hemaa enso echi wonti haba Hemaa wono mo ba ya wono beta na ya Asantewaa echi no wono a munchen ya no adura wo chiachia wono ne dom wono mo eko arafo na se na afra ne okese se wohwe ayewura kokoten one agona Hemaa na wonu nyina na ete be bi fa ko a samri wodu hon ma wakwache waba betena si awie a tonsuom enso ba na wabe mana akwa aba ewo ekonomo na se na afra ne okese chia tena si awie afei na penifo ba mo aba be mana akwa aba se dia mamna ne amane etie nti ye hu se na tonsuom hi eni Boateng ono nso edindia wo mu nyina eba na afi wo mu de ani die eni ebu ese fata e de abre na afra ne okese a oye guso e man hi na ejeni Boateng no me ka kire o se apraka to mu kase a wo o de ani die ne ebu ese fata de won se wotuna henche no ansa na oba nanimu na waba abechia e yebu a ananu mo Asante mantam ade ne kwasem nie sa ade no nko ade ya na mo ye mane ya akono pa abechia wi a chese wotu atena wo ko samre die wotunya hye ne che ama opa kwatena arafo se wo hwe samre ya na yese nana ageni Boateng to nsuo mo hene samre die wo chia no adi nkra ne sa na yese ofri eyi ase wo kani a obeja ano ma ne se a woda fomo penokra bie no ebra so se ewo se eja onu sotu na wotene na wokonanim se mo hwe a enkradie mu a ene oni aba Hemaa yi ene dom a wono baye wonu mudina wonu etu atem efo egusu a NYANSAPO kasa mfonyini na mohwa muti yi yesane mbadwem bada gomasen ehene ene mo se wono so abasisi a udimu a be ma 10 gram kama cheni kiki chena ehye echebi a wobu atoso sa ha wono ya da gomasen hene no won se wabechia sisi a wono ena wode ade a na husu na esentoto yenda ne nsa wachia woko arefo na chese yegusu a same sohwa wotumfo chia me wodira me nsa nifa so sa ena wohwa akona hene ena etoa so ansa na waba abenkasi nyameni ena afi na nakusi obodum se nipa ba nan ena maka wo mabo no mugina ho a wono nso na esede ebro no enkradie mu a wono mo kra na wono mo atu atene ewo ho no so hwe ba bia yewo yi a eyi koso yi a na ese eye na afa ni okese agoprama wono ne man Hemaa wono man ye ne kama ade ama eyoso manfo ebia so Ghana fo nyina so no so ena yegina ye saa ayi ewo so a enye Asantewaa bra no wono mo aduru ba bia na ya Asantewaa etia wono mo echia no na afi enkradie mu a na Ejisu a ye fo sawansa no nana abebi sawansa wono eno no ade edinim no pa no eye asa de ya no mfana semi agro ene wono so ede nenimu nyam beta akire ewo hanuma nya Asantewaa wono won se wodu nana jakuma di fi mampon Hemaa nchen ya wono ne di ngita ho kaka
nana apel Abibirem sawansa ha Hemaa hene no wono nsa baba betra se we ye emrante kwa bia wono nso akeka mo ho abumu a efe ma ya mana ye nika pa wono nso enu nse wodu wono eman Hemaa enchen a wono echia no ewo kono na aha enne NYANSAPO kasa mfuni bisane ne bagendo mu no yede mbesie ye jam ho ye sam subscribe na share na like na ja wadwenkyere NYANSAPO de so mam say isane ne bagendo midin ene abusua pani onsu eduoni mu nyina mo ene hwa wajen ya hewa
ni ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie firimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabmo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye bi tontonte ye no sane ye fa nyansapo aboa ntaka na mane ye kese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sey ni din de obama akola wa no so pese otrimu usuma ense bratam the problem ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya